Akyem nkuro no dodo no a ewo kwaya kese enna kamia se bepo akese nso atwa won ho ahia enna wo ensuo ni nsuwa akese ti se bremu densu pra ene niaka na asuo densu ene bremu no wo mu ni ti free Dochi Hills ye no eben apapam e wa Akyem Abuakwa se wokọ Akyem aman ni mu a eniema nyamede dum adasama a wo mu wo pa eye sika akọ denchemo diamond afei abe bauxite cocoa ena timber Akyem fo dodo no a yakuafo omo san wadwadifo ebi yaban adwumayefo ena ebinum so eya kwantufo se wofa Akyem emusua hodo miensa no a nia wo pani wo mu pa na wono nso na nasase so eya Akyem Abuakwa Akyem Abuakwa nso na hinkuro ani chebi nia wotoso mienu ya wono nso na sase ediso wo ne kese mu no eya Akyem Kotoku ena Akyem Kotoku nso ahinkuro eya odan kuma wowom eye Akyem Bosome Akyem Bosome ahinkuro eya Suaduro epoye mantemu a Akyem ewo no enkuro a wo mo ne wo mo bohye bi eya Kwawu afei Krobo New Jaben Akuapem Asante Akyem enaga anase enkranfo de mebubo oyeyi eye nkuro a wo mo ne Akyem ebohye ewo poye mantem Asante ekuro kase ana na hinkuro eye Kumase sania Akyem nkuro no wo no saa Asante nso ewo kwaya akese Asante ewo mepo akese ena Asante nso wo gold dodo ewo bauxite ewo timber ewo cocoa ene abe ene ne ekeka ho wo kwa Asante a omunso ewo esubontin ni nsu akese te se ofin tano pra oda afram ene nsu nkaye Asantefo nso womu wo fadodo bi a wo yakuafo efa bi nso yensa no dwuma Asantefo ne binum di dwa ene binum nso atia kwantum